Mede de Isaiah Kwadwo Ampong, wobɛtumi afrɛ me the great Ampong. Mprempren wɔn me nka mo ni yɛhwɛ Too Much GH. Too Much GH, mo yɛ too much na me nso meyɛ amoɔ fire. Abusuafoɔ, mema obi bia akɔ de ba Too Much GH. Ɛyɛ mo nua baa Mercy Cow na mede trending news ɛba abɛso. Ɛyɛ n'ano wasi a etwa mu a result aba out a ebi mo ani agye, na school bi nso twa gyaadwo sɛ the whole school efaili, na ebi mu nso abɔ mmɔden atwa eight eight ankasa, kyerɛ sɛ mistake biara ne ho. Na this time nso no, asɛ election year nti no, atɛn nneɛma, coronavirus nso asesa nneɛma bebree ama nneɛma akɔ the way a ɛyɛ sɛ esi ɛkɔ no. Na ne nyinaa akyi no, wɔn a wonya, wɔnya eight eight ne deɛ, na ɛyɛ anigye sɛm a nka ɛyɛ sɛ wɔn jubilate anaasɛ wɔn akoma tɔ wɔn yam. Nanso ohia a n'anim yɛ hare nti no ama ebi mu deɛ, anigye no ewie pɛyɛ. Na den ti ɛna mede me nsɛm to dwa sɛ ɛyɛ maame bi a wɔn ne ba no WASSCE a etwa mu yi, ne ba no ka ho bi. Na aberanteɛ yi a ne din de Thomas, na school nso a wɔkɔ ɛyɛ Adesi Adesu Presby Secondary School. Na ne nsɛm sɛnea wɔsi ɛka no ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ aberanteɛ, beebi a wofi ɛde kɔ school mpo na ɛkwan wa papapapa, yɛ 6K kilometres. Nanso daa ne daa wɔnante atwa kwan ɛde kɔ class. Na ɛkɔbaa sɛ wɔatwa awie nso, ohia nti no ɔnyɛ sika mfa nkɔ school. Na ɛno ɛna ne nsɛm a wɔreka ne sɛ ɛmere bi kora a atwa mu no, na ne sukuu kɔ mu kyerɛ sɛ nneɛma mu ayɛ den ama ɛne ɛkwan a wɔtwa ne mpo nti, na ne maame pɛ sɛ anka wɔmpɛ ne beebi kora nsan anaa ɔmpɛ adwuma bi nsua, anaa kyerɛ sɛ anka efuo bi mu kora mpo a wɔndi n'akyi nkɔ efuo bi, na anka ɔbrɛ bebrebe a ɛyɛ aberanteɛ yi bere nyinaa yɛtu wɔntwa. Nanso wɔn a wɔdi tɛn mi a kyerɛ sɛ yɛwɔ yɛn nsɛm a yɛka no sɛ determination paves a way to success nti, aberanteɛ yɛn give up, ɛbɔ wɔde atwa kwan tenten a de bia wɔtwa no, ɛma ɛno nso no ne brɛ no anyɛ kwa. Onyame ahyɛ n'animonyam with eight good eight, eight good eight, ace ace. Etie fam fa nkyɛn mi. Nanso ɛno akyi no, afei de aka ne aka obi bɛka aka sika a ɛyɛ awofoɔ no ɛde bɛ support aberanteɛ no watumi awura tertiary edi ne dwumadi a wɔpɛ sɛ wogyi. Na aberanteɛ yi ne botaeɛ a ɛwɔ n'ani so sɛ wɔn no ɔpɛ sɛ ɔyɛ economics. That means economics nso deɛ, otumi kɔ na sɛ wie pɛyɛ na ne sɛ nya ne ti kan, megye di sɛ ɛbɛboa wɔn man Ghana. Na wɔn so a wɔn so ne nyinaa sɛ Ghanafoɔ ɛne ɛyɛ wɔn a kyerɛ sɛ wɔn bɛhu wɔn mmɔbɔ na wɔn bɔ mmɔden ahu ɛyɛ aberanteɛ yi mmɔbɔ. Ne maame etwa gyado, aberanteɛ no nso etwa gyado de wɔn busadeɛ abɛto gya. Ɔsi Ghanafoɔ mo mboa na aberanteɛ a wɔanya eight eight yi, wɔntumi ntua ne school pɔn so, na wɔn nso ne botaeɛ a wɔpɛ sɛ ɛbɛ mu ɛwɔ asase so, ne botaeɛ no ntumi mbrɛ mu. Na etiefoɔ ne ahwɛfoɔ, wɔn nyɔnko da ne da sɛ obi ahia ɛyi mboase yɛ ayɛ a, yɛntumi nye anigye bi nkeka yɛn ho na yɛn support, efi sɛ megye di sɛ sɛ yɛtu saa na wɔn no support yɛn ho, wɔn a wɔhia bi ɛne wɔn a wɔnyɛ nidaso, wɔn a wɔn megye di sɛ sɛ Nyame nam wɔ so ɛboa wɔ bi a ɛyɛ dan a wakatua ɛsɛ fata a ɛyɛ sɛ wɔde ɛbɛsom wɔn no, Nyame nso ɛbɛyɛ wɔ saa favour no, ɔde akatua bɛma wo fɛfɛfɛfɛfɛ. Na so a wɔresu ne na yɛn nyinaa yɛnim sɛ nansa nti result yi ba yɛ ɛyɛ mfi aso ne kakra mpo nti yɛn aba out sɛ ne mba no result aba out. Na ne nyinaa mu mpo no, dodoɔ no sɛ Ghanafoɔ na efi afa ne mba no result no bɛto dwa, efi afa ne mba no result no bɛto dwa. But obi deɛ, wɔtumi atwa aboro eight eight, akyerɛ sɛ ɔno ɔde abɛto dwa koraa ɛha no. Ghanafoɔ, moma yɛn boa no, moma yɛn boa no. Megye di sɛ yɛtumi tu saa anamɔ ne boa ɛyɛ aberanteɛ Thomas yi a, yɛn nso daakye bi Onyame mma wo mba nso ɛnlake wo mba. Beebi a mboa biara ɛyɛ sɛ efiri ba ma ɔmo no, Onyame nso bɛma mboa efiri ɛwɔ ɛde ama obi bia a ɔbɛ support ɛyɛ aberanteɛ yi. Na sɛnea esi tie biara no, ɛhɛn awofoɔ no anaa wedeɛ ɛyɛ a nneɛma bi ba a na ayɛ futuo ɛde ama yɛn, efiri sɛ wohu sɛ biribi sɛ yɛsi a, na wo nso wosiesie w'akyi sɛnea ɛbɛyɛ a daakye bi no wo bɛbrɛ. You Youth a yɛaba, yɛma yɛn ani da hɔ sɛnea abrabɔ no ɛnkɔyɛ try and errors, mistakes, da biara mistakes, na afei deɛ yɛbɛwo mbofra na afei deɛ mbofra no na ɛbɛsɔfa anaa ɔmo bɛbrɛ san sɛ yɛntumi ɛnhwɛ wɔn ɛmmɔ wɔn anigye ɛnwie pɛyɛ. Na ebia daakye bi no yɛn nso yɛde Yesu aba bɛto dwa sɛ amanfoɔ mbɛboa. Megye di sɛ daabi, ɛyɛ sɛ yɛtumi ɛma yɛn abrabɔ foundation no yɛ very good. Sɛ school na yɛkɔ a yɛkɔ, adwuma bi na yɛyɛ a yɛnyɛ, sɛnea ɛbɛyɛ a mbofra ne ba a wɔn nso wɔn bɛda ohia mu ama kyerɛ sɛ daakye bi wɔn aba mu abu. Aberanteɛ yi ka n'aba mu bui anka school yi ɛnyɛ ade a wɔbɛkɔ awie mpo ma anuonyam hyɛ a ne nsa aka yi, ne nsa mpo aka. Nti ayɛ a na mbɛburu no nso no, nsɛm bi seesi a na yɛn a yɛhyɛ abrabɔ se no, yɛafa bi wɔ mu na abrabɔ no yɛama yɛn ani ada hɔ sɛnea ɛbɛyɛ a yɛnnu yɛn ho gyaate daakye bi, sɛnea yɛnnu yɛn ho daakye bi, sɛnea esi tie bia sɛnea aberante yɛapaase a wɔnnya mboa na ebi mu nso result kɔ mo ntumi mfa nkyerɛ no. Megye di sɛ wɔ adwenkyerɛ, wɔ adwenkyerɛ bi a wɔn ade ato yɛ comment section hɔ ɛde ama yɛn. Bɔ ho mmɔden na subscribe nso sɛnea ɛbɛyɛ Too Much efidie kɛse yɛde dwumadie bi ato mu a, wɔn nso wɔn nsa bɛtumi aka bi na wɔatumi akyerɛ w'adwen na wɔ like na wɔhyɛ de promote ɛyɛ Too Much channel yi ɛde ɛma yɛn. Na nso yɛ mu nuaba mo somfoɔ Mercy Kaw na mede nkitaho yi ɛbɛso mu aha, ɛna mede mo bɛsi dasene yɛbɛsan ahyia makra mu. The Major Prophet Kum Chacha ɔn sɛ meka kyerɛ sɛ bɔ mmɔden na hwɛ Too Much GH. Ɔn sɛ meka yɛ nyɛ nɛ bɔne paa no kɛseɛ pɛ wɔ wiase yɛ asoɔden o. Asoɔden nti na Adam wanhu Nyame yɛ nomonyam no. Wahu nneɛma bi a wohwehwɛ hwehwɛ ɛwɔ other place ne adeɛ. Kaate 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 wɔn na bɔ mmɔden na bɛhwɛ Too Much GH. Bɛhwɛ na subscribe. Bɔ mmɔden wobɛhwɛ pɛ na wayɛ subscribe. Wo subscribe subscribe na subscribe na wo subscribe a na wobɛnya nneɛma papa a wopɛ ahwɛ. Nyame hyira wo na Awurade fiti ani ase sɛ ne din ɛne yɛfrɛ no sɛ mekaneke. Saa na Prophet Kum Chacha masesa me YouTube no, baabi a mehwɛ biara makyɛngye afiri hɔ ɛna maba Too Much GH. Hwɛ na Prophet Kum Chacha me nso mehwɛ. Mede de Isaiah Kwadwo Ampɔn, wobɛtumi afrɛ me The Great Ampɔn. Mprempren wo ne me nka mo ne yɛnhwɛ Too Much GH. Too Much GH, mo yɛ too much na me nso meyɛ I'm more fire.